Sɛ ɔte hɔ yi, wo ne boy bi nyim mfeɛ dunan. Yo, ka sɛ wohyia no wɔ yi. Mehyia no wɔ Tafo. Ee, abayɛ bɛma nipa biriw. Wohyia no wɔ yi. Tafo. Na wafa bɛrima da. Pakyɛ daabi. Na ɛyɛ dɛn na wohyia no nkɔ sukuu? Ɛɛ. Na wokɔ sukuu? Pakyɛ. Wohyia no na ɔkaa sɛn? Me deɛ ɔka kyerɛ me na saa ta. Gyae deɛ woyɛ wo mɔwerɛ pɛpɛ no ɔka kyerɛ wo sɛn? Ɔka kyerɛ me sɛ nti no ɔbɛba yɛ fie hɔ no na mesi daabi. Ɛna ɔbaa yɛ fie opiepie mu baa yɛ fie hɔnom. Sompa FM. Opiepie mu baa mo fie sɛn? Obi na kyerɛɛ no. Ɛna ɔbaa wo hɔ. Ah. Ne gyae deɛ wokyerɛ woyɛ wo mɔwerɛ saa no. Wo ne wo maame ne wo papa na ɛteɛ. Akyan. Baabi efie no a na wotim ɔbaa hɔ ne wo maame ne wo papa na ɛte hɔ. Ɛɛ. Ɛna ɔbaa hɔ. Ɔbaa na ɛyɛ dɛn? Ɔbaa na saa tam na mewɔ abɔnten. Mhm. Na mekɔ inside sɛ mekɔ akɔ charge me phone na ɔbaa hɔ no. Ah, wowɔ phone. 14 years no kuta phone. Asɛe. Hwan na ɛtɔɔ phone no maa wo? Me soa na ɛde brɛɛ me. Yo, abaatan no wɔyɛ ade sɛ kasɛ. Nti wo so wokɔ charge na ɛyɛ dɛn? Na mekɔ akɔ charge na ɔbaa inside hɔ no. Mhm. Ɛna ɔbɛfɔɔsɔɔ me. Ɛwɔ mo mo fie. Ah. Mo dɛm. Ɛna ɔbaa hɔ ne wobɛdaeɛ. Pakyan. Ah! Ɔno nso wɔ how many years? 15 years. To na ade asa. Daabi, na ɛyɛ awia. Na na obiara ne fie hɔ. Pakyɛ daabi. Na ɔbɛyɛ saa no woamma obiara amanneɛ. Ah? Kyerɛ daabi. Adɛn nti na woamma obiara amanneɛ? Ɛneɛ sɛ wamfɔɔ so. Ɔfɔɔsoo me, ɛkyɛɛ kakra na meka kyerɛɛ me papa. Sɛ wowɔ wo fie, obi aba hɔ abɛfɔɔso wɔ wo dɛm ɛne no ada, woanka hwee. Ɔkyɛ daabi. Wamfɔɔso wo, ne girl ne wo na waba hɔ na wama ne wada. Because mente deɛ woka no ase awuraa. Eti ɔno da edi sɛn ansa na wobɔ wo papa amaneɛ? Anaa papa hu sɛ wonyem ansa na woka? Akyan. Wo papa hu sɛ wonyem no, ɔne wo ada mprɛ dodoɔ sɛn? Mmienu. Na wei deɛ na ɛkyɛ so abɛfɔ. Deɛ ɛtɔ so mmienu nso ɔne wo kɔdaa wei. Ɛno deɛ na ɛyɛ yi. Ɛno deɛ na ɛyɛ dan bɔtɔm. Ah! Na motom. Na ade wɔni dan. Afia. Wɔni dan. Wo kun a wɔne wonyim wɔni dan. Na ɛnea wo wobɛkɔ akɔ wobɛkɔ akɔda he. Wokɔ asɔre wie a na wokɔ kun a. Ɔbɛma asɛm die ayɛ me yabra ɛde asɛm kura na wobisa no asɛm a wɔhwɛ w'anim toatoatoa. Wɔbaa yi a watumi ne bɛrima ne wakɔdada motom obi amfɔ so no. Sister wonya akwadaa o. Eti bie w'ano kasa na yɛhu deɛ ɛbɛboa wo. Daa motom no nso ɛno nso ɔfɔ so o. Ɛno deɛ daabi. Wamfɔ so o. Ɛno no opushii me. Opushii wo sɛn? Wɔfrɛ wo sɛ bra. Ɛna nso kɔe na ade asa. Ɛna ɔse bra na akɔe. Nti wokɔɛ na ɔde wokɔɔ daa motom hɔ. Ɛna ɔsan no wokɔdae. Yo, ɛdeɛ na asi. Ɛna yɛfrɛɛ ɔmaame, yɛkɔɔ ɔmaame mu hɔnom. Wonye mo yɛ no? Mm. Yɛkɔɔ ɔmaame mu hɔ na yɛkɔka kyerɛɛ ɔmo. Bra sɛ wobɛkasa ma wo ba no ɛbɛboa na deɛ wo ba no yɛ no ɛtete yɛn yɛhu asɛm no anim hu akyiri. Chairman, good afternoon. Afternoon, katakyie na te sɛn? Nyame adom me ho yɛ paa. Yo, bra bra onim kakra. Akɔda yɛ wo deɛ ya? Patro yɛ me ba no no. Na adɛn na bra asɛm agyagya mo ho ama nneɛma atete agyegye mu? Ɛyɛ dɛ deɛ ne si. Mpakyɛw, na meyɛ adwuma, menni fie, menni hɔ. Baa mo ne ne nyinaa na ɛte fie. Me ne ne nyinaa na ɛteɛ. Ɛdeɛn no? Na mekasa kyerɛɛ no. Mekasa kyerɛɛ no. Wo ba panin no no? Aane, makasa saa akyerɛ no. Da biara mema wo. Da biara, biribiara nni hɔ a menyɛ ma wo. Na na. Me no mekɔ adwuma nti manhunu, mennim hwee. Nti akyire no ɛna ɛkyɛe ɛna meka kyerɛ no sɛ Afia w'afu ayɛ kɛse adɛn? Ɔse daa saa na m'afu teɛ. Ɛna meteaa no sɛ woboa me menim w'afu nyɛ sɛ ne w'afu teɛ. Menim w'afu, w'afu no ɛmpiei aka ahyɛ mu. Me a me ba no ho menim wo biribiara nti woboa. Nti yɛɛ no na meka me ba nso ɔboa na. Na ne maame nso wɔ fie hɔ bi? Mpakyɛw, ɔmaame a me ne no woo no no, ɔnni kurom ha ankasa. Wakɔtena ɛɛ Kofodua. Bɛrima bi na agye no afiri me nsam. Bɛrima no yɛ ɛɛ anwonani. Wagye no kɔ Eastern Region. Ayi, me nso me deɛ me no mesuro. Ɛna agya wagye wo mma. Wie na metee no ketekete deɛ ɔwɔ no hɔnom ne deɛ. Ei awurade ɛma yi nsɛm ni o. Ɔbɛrima ɔno papa ɔsɔle ɔkɔdi paa ɔnte fie na wawale foforɔ. Mpakyɛw ɔbaa a me ne no wɔ hɔnom no, me ne no tenaa, makasa akyerɛ no sɛ, Sisi a woannim sɛ wo na mabɛfa hɔ, me ne obiara nti meba wei nko ara na mede no baeɛ, nti hwɛ no ma me. Ɔno nso a? Hwɛ no so ma me. Ɔnhwɛ no ma me a, ɔmpɛ me bɛyɛ asɛm. Ɔmpɛ n'anim ahwɛ. Ha, ɔmpɛ n'anim ahwɛ. Ɔreyɛ adeɛ koraa a, ɔmfrɛ me ba yi. Ao! Na me ba yi nenam saa, ɔbɛfiri sukuu bɛba no na ɔnenam saa, nti meba a, na ɔno ara san abɔ charge sɛ ɔde akwadaa no nenam sɛ akwadaa no ɔyɛ ade akwadaa no mfie na meka kyerɛ no sɛ sɛ nka wopɛ wopɛ me ba no asɛm a anka akwadaa no kɔ ɔbɛtena wo nkyɛn ɛfiri dadaada nyinaa wompɛ no asɛm na me no me ho akyere me kakra nti na ɛma me ne wo teɛ no. Na ɔbaa no nso, ɔno ɔde ne ba bae. Akyire yi ara na ɔkɔfaa ne ba wɔ ɔpapa hɔ firi Brɛman. Ɛno me medii n'akyi. Na akwadaa no papa no reyɛ no basaa. Ɔse ne ba no yɛ korɔmfoɔ nti. Ɔyɛ bɛrima. Ɔyɛ bɛrima. Wawo baako pɛ. Me nso me baa no, me ne no bɛwoo mmienu, wɔn nyinaa wui. Nti gya wo deɛ akura wo. Me deɛ akura me, ɔnhwɛ ne so ma me no, wanhwɛ ne so ama me. Yɛmfiri hɔ. Enti agya huu sɛ afie afuru no reba no, na ɔbusaa no. Ɛna mebusaa no, mebusaa no, ɔse ɔnyem, na afuru no deɛ ɛyɛ saa na ɛteɛ. Ɛna me nso mekaa sɛ, Afie a woboa, nyɛ saa na ɛteɛ. Ɛna mede maa sista bi, ɔnkyɛke ma me, ɔnhwɛ ma me. Nti ɔde ne kɔɔ kurom. Na me nso menkɔdi paa. Nti ɔde me kɔɔ kurom no ara na ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ afie anyem ampa. Na mese yie Awurade, mebɔ me tiri so ni sɛ a mɛyɛ dɛn? Ɛne sɛ agya, ate aka me so a bɛrima yi yɛkɔe. Yɛsɛ ɔno nso yɛ 15 years. Ɔyɛ 15 years. Me ne ɔmaame akɔka, ɔmaame no didii m'atɛm. Boy ne maame no. Na bɛrima no ɔyɛ de adwuma. Ɔnyɛ adwuma, ɔkɔ sukuu, ɔkɔ SS. Ah! SS2 na afei na wakɔ SS2. Ti si sɛ SS2 ɔwɔ fie ɔmo nya nkɔɔ sukuu. Wokɔbɔ ɔmaame no amaneɛ, maame no sɛ deɛn? Yɛde akɔto anim, ɔmaame no edi kan no girl no a ɔhwɛ adeɛ no maame no na ɔno no maame ɛyi girl no ne di kan ne ne kɔɔ na me menya time adwuma nti. Nti baa saa no ara na ɔne ne kɔɔ ne ne kɔɔ. Ansa ne maame no bɛdidi atam deɛ ɛbɛkye ne ba no. Because obi wɔ ne fie na wabɛto ahyɛ ne so wɔ ne dɛm ne na bɛda akwadaa 14 years deɛ maame no momfrɛ no ma yɛn. Nti me nso medidi na meka kyerɛ ne sɛ meka kyerɛ meka kyerɛ ne sɛ o o ba na yɛ. Wowɔ maame ne namba. O maame ne namba ne deɛ yɛ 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 abɔ na abɔ na wei na nfa wɔn anya. Mo anya IBJ mo ma frɛ maame ne ma yɛn. Ɛne ɛbɛkye ne ba no sɛ akwadaa no wɔ 14 years na watumi de no akɔhyɛ dan motom ne no akɔda wabɛwura ne fie ne dɛm maame no akwadaa no mekye me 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 mekye ne pɛn me maa no wɔn ne wante ma se boy no boy no me maa no wɔn ne saa obi koraa na kye ne brɛ me ɛne me ba yi Na na me no na me maa me bɛyɛ wɔ ne na meka meka kyerɛ boy no sɛ wo deɛ wo next time deɛ mekyi wo bie mu a adeɛ a mede bɛyɛ wo nti kɔ me ba na menya no kasateɛ Sister ne sɛ frɛ wasa sɛ me ba ne saa eh wase ne frɛ sɛ mepaakyɛw me abɛɛmaa no so din de sɛn Sompa FM. Please try again later. Manya wafa Sorry, the number you Bra wo deɛ dialed kasa is currently ɔmaame not no a wode reachable. kɔto animu no Please asɛm bɛn try na maame again no kae kɔto later. animu no ɔpapa nua agye afrɛ ɔmaame no aba afrɛ akwadaa no aba ebisaa no na ɔpapa nua nka sɛ sɛ woanka no koraa a mɛbo wo paa ɛna akwadaa no kaa sɛ ɛyɛ me a ɛna mekaa sɛ wo ɛyɛ wo a wo se nyɛ wɔwa ɔbaa a onim ɔbaa a ɔne okunu nyim onim okunu nti wontumi nka sɛ ɛnyɛ wo a me mebɛ wo ne no adi agorɔ a The mapata number ma you dialed is kyɛnse currently wo a not kasa kyerɛ wo a reachable. wontie Please m'asɛm try again deɛ woyɛ later. a na woyɛ Nti, Sorry, krakye, the wo na number ne you me ba no dialed nyim. is Memfa, menye obiara na metumi de akɔma no ama no ayɛ yie, ɛyɛ wo a. Na ɛhɔ agya obi bɛseɛ mekaa ma no tum na man no kaa sɛ yɛnkɔ na ɔne ne ɔmaame no tena ase aka. Ɔne ɔmaame no tena ase ka na ɔde kakra aba na ɔno nso de kakra ba na me nso maame no tɔ nsuo mm. na wei de nsuo hyɛ akɔbɔ nsuo hyɛ bɛyɛ dɛ de adwale na me nso so me de kakra aba na kyerɛ sɛ me no me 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 boa nti me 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 boa no me ma boa saa ɔmaame no mfi yɛsɛ wɔgye me nɔmba afiri papa no hɔ sɛ ɔbɛfrɛ me hwɛ maame no anim sɛ ne na ne nɔmba no bɛba a Ka aba ama nka me ne no aka no bɔkɔɔ. Nti baa saa no me maame. Wo deɛ ɔba deɛ ɔde no akɔto sukuu mu kɔ sukuu. Me me deɛ no deɛ me ma kɔtua 24 million wɔ light house no ayɛ me ka. Ma nti me. Ne ɔgyina sɛn? Wɔkɔ JSS 2. Hey! Nti me maame ɛbaa Kwasiada bi. Ɛna girl no a ɔdi anim kaa yɛn ho no ɛso so ɛne yɛn nyinaa yɛkɔɛ ɛna me me bra baayɛ nti me me bra baayɛ no ne yɛn nyinaa yɛkɔ ase ne yɛkaeɛ nti ɛne ɛhɔnom deɛ me taking action sɛ mempene nti me de me nsa bɛka maame bi a ɔbɛgyina nkyɛn ɛso keka nsɛm hunu bi kyerɛ me maa bu fu paa na meka kyɛn sɛ maame ka wɔn tom na asɛm ne ba no akora no ma ne wɔn nea wɔnyae wɔ me ba no ho na ɔda yɛ nti magye nka magye nyina mu ne yɛ mɛkasa nti baa saa no a na me maame se wo deɛ ka watom ne yɛn ka asɛm no na me ka ama no tum nti me ka ama no tum a yɛka asɛm no ɛna me maame mo kaeɛ na agya yɛne wɔn siesie asɛm no yɛne wɔn asiesie a ɛna akwaraa no maame nnua bi agyigyina mu ɔgyigyina mu no ɛna ɔse afia wosɔre a yɛ abla me hɔ mo deɛ montwa so me mɛhwɛ akwaraa no nti ɔkaa sɛ ɔbɛhwɛ akwaraa no sɛ mama ɛnɛ no ɔbɛhwɛ akwaraa no a na kyerɛ sɛ nyankopɔn ɛsɛ sɛ nafu yi sɛ nyini pa kɔ anim o mpatwɔ anyini kɔ anim paa wɔkɔ hospital mpatwɔ amea hospital mea na mede akwaraa no kɔ ɛti ɛfiri sɛ ɔnye mo yɛ na bɛrima no biribi aba biribi ama da ɔmo ma yɛ hwee gɛɛ no na gɛɛ no gɛɛ no ɔgye mu no ɛna ma no kakra ɛno koraa kakra no ɔde kɔ koraa nso gye sɛ mea na didie nyinaa ɛyɛ mea ɛna gɛɛ no ɛde to afei koraa deɛ ɔmfii me ba no biem. Maame no nso ayi n'ani. Maame no deɛ wayi n'ani koraa sɛ ne nua no agye na ɛhwɛ nti. Onua no agye hwɛ nti wayi n'ani koraa wɔmfii me bɛn wɔmmisa me bɛn. Bɔy ne papa deɛ wawu. Bɔy ne papa deɛ wawu. Ɛno deɛ wɔn aka ɔmfii me bɛn. Yɛ gya ahiafoɔ ma ha dwen. Nti baa saa no me maame no mu aka no bɔkɔɔ sɛ nka wo fa kakra bla na nka me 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 maame wɔn wɔn aka nso fa kakra na me deɛ me a meyɛ agya no. Me nso deɛ mɛyɛ kakrankra ahwɛ me ba no. Seesei agya, ba a mobaeɛ yi ne sɛn? Mebaa sɛ mabɔ ka. Me ka a mabɔ nyinaa ne sukuu a mehwɛ ne nyinaa no, ɔntua m'adeɛ Seesei ma deɛ me. ɛsɛ Me yɛpere ho ne awe. sɛ akwadaa no yɛbɛ Nyame bɛsoɛ no, ɛno na ɛhia. Deɛ ɛdi kan, Mepatwo ae. sɛ Nyame sue no wie sɛ kurudu, na afei no, sɛ wɔyɛ sɛ wɔbɛyɛ gogoagoa a, yɛbɛboa mo ne yɛayɛ DNA. Nea enya yɛ DNA ne sɛ akwadaa no ne ba ne ne deɛ a, ɛhɔ ɛna saa sikasɛm yi a ɔyɛ ka nyinaa ɛbɛgye o. Eti sɛ sɛ baabi akwadaa no gyina no, me deɛ fotuo a mede bɛmaa no sɛ bɔ w'abɔsoɔ na ɔnsoɛ na me me assure wo DNA no ho ka yɛn yɛbɛfa abrampa yi sɛ sɛn. Sompa FM. 2008 Sompa yɛn yɛn yɛbɛfa ne yɛakɔyɛ na yɛnya kɔyɛ Ne sɛ akwadaa no na ne ɔba yi nyem yɛ a, ɛka biara ɛfiri ɛsoro kɔsi fam ne yɛabue ama wɔn. Yoo mama. Ɛno na ɛbɛboa. Yoo meda ase. Me nso mɛka baako bi. Mɛka m'asɛm bi a ɛha me. Hmm. Because sisi a mete wiase a mete wiase yi. Kapra kura bi nam botom. Ah. Adwuma nso a yɛyi ma di. Ɛne ɛma ne nkɔ n'ase hɔ yi. Meyɛ security adwuma yɛyi ma di. Nkurɔfoɔ awowɔ me ho a meyɛ yi ma di. Ɛhɔnom na na Hospital hɔ no na na meyɛ adwuma wɔ Top Care. Ɛhɔ na meyɛ security nko. Wɔn a wɔbɛtoo me adwuma mu no, wɔn awowɔ me ho saa meyɛ nnwumadie a sisi akora yi, ɛhɔ na ɔkɔ hospital. Ɛhɔ na ne ne n'apemfoɔ ne ne insurance ne nyinaa ɛda. Sisi yɛyi me adi a mete fie anɔpa meba Me sika aka mu nyinaa yɛ ten cedi. Ten cedi no na mede bi faa kaa baeɛ na mede bi tɔɔ ɛɛ yɛka ne sɛn sɛ wei ɛɛ ɛdeɛ na rice water ɛde maa ɛno na ɔpemfoɔ wadi bɛpem saa mmere yi a. Eti anwummerɛ mu bɛyɛ dɛn na moadidi? Sɛ me ɛno a na me meka ho asɛm yi anwummerɛ mɛyɛ dɛn na madi because me me ni sika m'adwuma na Na ɛyi ɔbaa m'adi. no ɛ? Wo yere Wɔn no ma ɛ? no hye me yere no koraa ɔno no sese ɛbaa saa no wahwem. Deɛ ɔne ne te hɔ sisi a. Deɛ me ne ne te hɔ sisi a ɔka kyerɛ obi sɛ ɛma nipa no bɔ no amaneɛ sɛ me me bɛ yi nti ɛna wahwe mu. Ɔkɔ na ɔwo ano aba ɔma sisi. Sɛ ɔbɛtena hɔ ama n'abusuafoɔ ahwɛ ne me me ba no ɔbɛwo na me ba no bɛwo na wei na me me maame ne me. Deɛ nti a meka sɛ mpanin akata ɔbaa nyem a yɛntwe ne ho ma nso. Ah, mentwe ma nso. Eti yɛmmɔ mpaeɛ na ɔnsoɛ. Ah, Ansa na biribi wɔ hɔ a yɛtu ho anamɔn. Yo mate. Because maame no mo frɛ no moanya no. Wei deɛ small case koraa ma yɛn. Ba ɔnyem no nti. Yɛ a yɛnyɛ birthday no firi hɔ. Yɛ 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 na ayi. Yɛbɛto nsa frɛ maame no. Because yɛ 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 kan. Yɛ a yɛnyɛ birthday. Nneɛma no wantotɔ. Yo.